Deminifa Asantemai, Deminifa Mampon Kontunchi, Deminifa Kotoko, Deminifa Nifa Feku. Mummy na kwa ADUMASA TV so. Nigiri se obi ahoye. No kwasem ni se ohwe mafade ene se de mesi eti heya. E kire wo se eni braba. Na eni braba se ya na we ho nso so ena aba. Enrada wo kotoko fie. Ena na no matankonya omwo mampon hima nana ajakoma difi ene ebusuan kokoni nyina na nam soma berema o se hwede adwira hene di animu ebese kotoko hene se Daasebre Osei Bonsu sebre watom na aseme beto yi efiri nra bepem na de abo asanteman obi apusa na so kremo da kena se tibi abasa na yasen bisa ne se de na wode kai Daasebre Osei Bonsu ansana no enrada wabra mpanifo yi si bibi ache yira no omi enkohwe ba ebedi nkomo yo otumbo achami obese ebedi baso andi atu ye se be na kakre bi na ono na wisa na mampo mo de dole ti e ma me e bi pa ya sabe anchepra no ye ti se okokra ya na ekokra ti me ye twese de nya pre na ya ba besi yira na so ma ye kwan ya ya ba bosu sikire so da wo ni ti so de amon ba ma le ba about the whole so very very normal for me it's all that you do that the one abroad or I don't know what to do about the course of the yard book so moi that business yeah so the I don't really have also said the before the 2 months of some we call so the who the soldier so reaction on so and the ball no you say on the ball I think my head of what you do say me really how to be man who yeah so the so many you go you are going to go so say I do la ba that out you go pa le no pa say we say I'm up I don't know you go to that so we see our so I don't know I beauty would go the fat. Don't be sure. There's a name, but you say, oh, one woman. So you would have had a fat. I don't know. All out here. You look at you look at the Adam. You can see. You go to nation. I believe nation has a public attitude. We say that we don't have to we don't say I will sign up a sinner a brand swap we don't do that you know pass me who fit to so not to that to say we say we dey see that one too we don't go any problem that's what no kwasem ya twabo de aka ha ba eguso eni ano ne aka asem bia Koku, you may hold your coat. Who can say Kakama? Obende. I was saying Kafu, much as I say, I did be our name. Be our name. A bra, Nigia, dear birthday, a beba, a reward, dear beba, a be also bar, a sebit tibia will be commono. I am net a son with Sukakra. Papa, mana, I'm in a da. Antikutami, sir. As well, Duman Kumu, I trade the ample quambas a yard on board. Was so breast, I was over found all the day. Echo, or the woko. One on a pay, and one betam the cor, Nebranson or a day, as soon and one befanoco, and your bonny be yamper to wooby when you need. Daasebre Osei Bonsu, men Kashi cry one one. Make Kai Bia 7 Pediasa, a Bantana woman, she efficacy. Na ya baba betina ho no mo a na dwenkyira omunyina kyira o madwene yi obesole e de atai to no kwaku
yenya ne so de bia me ka asem yi ni papa bia ni ho che wa asase wi da bi papa nche yewura Daasebre Osei Bonsu se entam ya asanteman tam wo ye wo hene na wo didi agro na be pie mu obanhia ekwan a wo fa so ma wo hu se entam no tumi wo no mpo na wo ya asante nifa a wo toso mienu ase bi wo kasa yewura kasa wo kasa no ono kula wo so entam na se obi tu no hu se wo kunu ho e ma asanteman na wo mfa ne dibira wo ehunahuna nipa na emom de tenetene nipa wo de kyerɛkyerɛ nipa sɛ aso me wei nanso wei ne yenyina yɛ de yeti yɛ de ɛhyɛ ase wei ne yenyina yɛ nanam bɛko yɛ ɔmo yɛ de ɔmo gye to hɔ timo mo yenyina yɛ nyɛ de yensuro bibi yɛ de ɛda hɔ nom ti abere bi ɔbɛ manhyia bia na mehuna ɔbɛba ne yasoso ne mu akora no wayɛ mmerɛ ɔbɛba ne yasoso ne mu ne adea yɛ ɔno apɛ so wɔgye ne ho no wɔnante wɔhɔ a wɔkae ne mmerante bi ne mu kora no ɔfa so no nante ɛba manhyia ne ade na ebeduru baabi na obi na eso ne mu de na ba manhyia no yewura wanyini 86 good years onya akora nti dia konya finhyia duonu ensia 26 years enya asem kuma nti bretu abusua wo mampon sebi ni fafaku ade ato mo nipa mashirade na nifafo afidie sebi omadi yaw papa ankoya ma omo na Daasebre berima ansa Debra ono nso so kɔ asokɔe mampɔn hene na yewura Daasebre Osei Bonsu so de ekɔ na se nifafeku ne die sebi afi omanya ne yi nso omiye hunu se afahye eben ya yefre no wudwira no ba bebeben na nanom edo wo kra wo nkwa ebitumeto wonom sɛde wo ba ya wo bɛte sɛ twene bo akodua de ne tigi akyerɛ ma no saa na ye na nanom bi mabi ba bɛkɔ so mpunto nyuma bi ba santemam asante bɛfa no ntoma pa bi afira ye na nanom bi bɛkɔ ba ye de ya ne hu ne sɛ wo kɔ no nyɛ kɔ no mo kɔ ne kɛkɛw wo mo do mo kra na agina hɔ ma asanteman ye na nanom kon wo mo de mogya ne wo kon ɛna kyekyera asanteman de a yefiri sɛ na nanom a yahwere wo mo nyina afi mu ne afi etwa mu ansa na adwira yi bɛbɛn no ye nim sɛ wo mo de wo mo mogya ɛte sebi previous asantema ho ayeden ama asantema fa no ntoma pa ayeden efira nti ye de wo na betena bontin na wa bi wa no aka se o sebi wawu ye de so okwa akura ndi no okwaye o mu kugina do mo kra ekugina edi ama asantema ho so ya baba foforo ekuro foforo nti ye de okwa akura omuye nti ye wura so ye hwe asantema nyina ye sahene no ona asantema sebi ye ko ba bi ya odi anim de ye dai ye ko ewisi ahene o odi bebrebe ni fahene ye kase ye kan ho asema kwaku ye nne nanso ye sere odoma nkom obosoro bo asase sere na nanom mo ba asase so kɔ mo di omo kra beto ho ye na na amani ampom mo di kan hye ye na Daasebre wo ba ye de enya no so mfa so enye sika wo de ama nipa bi adi kwaku na emum ye efutuo etumu ache ho osom a obeye dai obesom asantementi no ye free se na nanom ye sere wo mo ye wureba omonye ne boko na omoma ne baby panye dai entina mayen na yenim se abrabo wabo na asase su no ene bedi nanim ade na akoye na nanom nti akwasem kwaku de na ye beka che rumo ye nam obi se o obekasa fa boko di hu krampu na nsese nko obekasa ene ade de na obeka asa kwaku me de bia me kase sebi ese odwodwe npie sebi mpredua sa ofiti prekope ebu aten a bebi edu begina bia wodi fo ojeje ntwi bia sa na wote nti omo a omo se ewiase no enipa wo bra nyankopon bo soro bo asase ahya ama no se bia haba amono te dada so ye de ete na yenhwe yewura Daasebre Osei Bonsu bebi ani mfie duru na se bi wato paka nchine gwa bra aduane sigya so na se wugina bonten be kase tafo no ne omo ye salafo sense no na kro ne ne dia na mo se tumi na ne de ne kasa ebia ne nana no mu tumi na se wo me kasa no wonko na ji wan kasa na oja wo koye so nka hwan na be kasa de no omo ye enso tu no hu si wo ma ye hu sa ampa ye nana no mu dia kokuduru no okon ene ko esa agi asantema si ho no wo kasa ne se bi ebi kura nana no mo pene so se na wo me kasa no wonye de onko tu dwini bonku no adwini nifa agi enti na mo be kasa ye so wo be kasa asase ne tumi ne yo asantema dia enye obi ade ene kura so nti wabekasa ma sebi saasem na waka na kasa tekyerema mpro saasem ye wabeka to we ebe dan krofo trimu asantema mo bi ye bibi a obedai obedwene ho titire no mampon kronim sanse obemo hu se wo ye bibi a wadwen kwa kosi samfoni ni se da bi asase ne nye dia wo de wo no
nti ye niema yenye sebi ahoho de ne yenko nti zo wetena be kaka se na sesala fo ne ndc youth wo sebi mampon niema bia no wo ye obekan na nipa de tene ntini nkum nipa ntonto ne da bi awas asizo na enye sebi mpeduasa wono no wo te silver stool so the second in command of Ashanti Kingdom na wodi na wo koye no ade nkonya na wo te so ne tumi ye na nanom te ase o sikadwa tumi da so ye den ete ase eye adwuma enti die na wo beye ewura otumfo se tukotoko ne ka asem bi wo se wo chechera sikadwa te ase die wa ho na beza de aba enti nye obi na bekum obi se bi ye na nanom a de wo kreti si wo ansa na sandima kwa fa no ntuma pa de efira enti si ehu si ye na nanom bi kwa afi mu ye na go so ma hene ko adanse man hene ono so ye de ko asokore mampon hene ko yiru Daasebre Osei Bonsu ono so ye de ko enti kwaku obi ka kire osa ahemfu bebre ba ewu afi ni afi etwa mu no media mi nso si minim se omo wo pepa e woni ma bi ya omo de omo kra e koye e dia ma santiman ye jetum se ko omo ko na ekura na omo ye de omo ko bo na nanom ama na nanom ama omo tumi aye kese wa santiman so ma santiman so fa ntuma pa efra enti nye obi na ekum obi enye obi na eni bibi yiru Daasebre obi ntimi nkono dabi asantiman tumi wo mu e na nanom da so di maye pa esa ye na nanom twa to ho a omo so ba omo di so no eni wo mu hwa da eno a na do omo duru bi omo duru ne bre na aso abusuafo yenkohwe video abra abusuan besi yewra bibi no mo call mampon ahemfie ho no ana kronim no yenhwe se de na ho so ama ne bo esitie ene Daasebre se go so to so ana mampon ene ni nyina na ofia Good Friday Easter ni nyina ene ne wa na ho do dono ti ye do ko mas na he ma dawo ma enu ko ayahwe pimso a man ko wu a woni ma de che papa Daasebre se Bonsu concert ini baye no romante me ko ensumante ye nyina ehwemu anan madabroma bibia so wura Daasebre ena o man nyina ye wura ne utumfo si o chen ne nachi se chen na waba ekoyi na sutre se asma be fie no dan bibia ade amaye se na hima na fi jase him ya woni mamponi panyina se Daasebre ni ho a osi na nan ye mre fi na fi ye mema manfo nyina ante na de sese ye bia ye ntutu ne mebo ya fi ye pese ye ne me kan kire no sese ye gina ha se de Daasebre se Bonsu otosumi no na mamponi woni ho biu o free ye
ebusuan for video no na yekohwe no kwaku wo hwe amane a asante mampon nana no atenkunya se do musi bo amane ne se do musi be bo asante na amane na sonson kakra dem adai sabi asante mem he nyina ye nyina yewura ene kotoko hene na se tu kotoko hene ote eye sikadwaso yeah 2482 doctor sasoso asante hene otoso eye mienu asante hene a watena sikadwaso otoso do ensia yeah ono na ye nyina ye de tumi ye nyina yewura no exactly enti se ye nyina yewura no asabi dwanhwefo korampo wudwan yira wo na wo se bebo amane ye se simasi udwan me hu se udwan ya den se bi wa firi ma woda amangu yase wo ne bebo amane ye nkobo de ye se bi wote wono mu a nye dwanhwefo ne kobo na amane ye dwanhwefo no so beba no ama bebo se bi peimu na nkasa de se mi wura wada roma me ko ye nya ya wodema no mo ye aduosia ba ko afiri mi ntina mpese mbe de me beka kirew enti ye nyina so so asante man mu ha enti na wohene bi to ohene bi frantuma ne tintin mu kan chini gu abraduane si jaso a ye mokuru amane ansa na bebo otumfu amane edika eba yiwura ho ne abesene se wa odehye mampon hene wo na wode asase ne manzo wonye de wontena so nipa wo so wohwe kuru ne se ma no ne ho dodo ne de ne koe na anye yi wato tini ye ba besew ye se wo hene so de nsa eyi amane ne amamre kwan ye fa so se wo hene se be mpraduasa eyi ana ye bona amane se bia ne de se bia den afide mu nti omuba bedru won mo snap amane ne amamre wo so mo ye se no ade ba bese kotoko hene na ansa ya bebo etire na amane se si ya de wo de hia atono ansa no so aka se monko mia me de nhyehyɛ ne niam beba ye de bidi na dadua nan anase ne na awotweda ansa na krom wofo ya bebo ye wura amane awie no o makwan no ya makwan no ya kokuro ni so obi nsu sɛ wo kura wote wo na ade ne kwa yale sabia no ko sɛbi mpraduasa okoto so nsu asante amamre no no osu a watomra nti be kan no otoma ya no mu enye so obesu a na hye na ate wona saa na eden ne wo mu enya bebo ye wura amane awie a ne ebesi kuro na wi a esu bi a waboa no bi atimi egu nyina egu ho mate ase nti ne kokko adin omo ba manhia no omba ye ho so de se de ahyase no ahwefo hwe mfoni no na omo ko mampon kuro dua mu na jase hene gina sebi atena nkonya ne nyina na mu na obo kuro no nso amane on se ye bo amane wi no eho na twene ye dai kasaye ansa na etuo bi be dai ba beto ni nyina ya amane ne amamra a sebi man hene obempon sebi dihye bi frem ni ba bese yewura de kwan ya fa so asante ye no untimi viti prekope akotena video so madaro ma mu wura ye se wafi ye nye ne sa amane ne amamra ne ye na nanom de to no na ye tiso sa na tie enti na se ensonso ye dem ne se wo se be ko bo yewura amane ansa na kuro na odi so no kura so timamufu on ate on se ebi wono mo a we say ebe no na from sa we di ampa we di nyampa we di ampa adie na ebeka de a kire woni a mpempi ya omo ben abrempomfo ne ahemfo ne we fi se omo kan wan to a ko bia ante kwaku we so ya de ha adwene papa me de ye na kwasi bosom prago so ma hene otumfo betwa hene ye mfaton abra otoye na me kura menim enso menam obi platform so sa na me koye de ko hu ye eso ne nya mebo ye wura amane I think se tano so committee e te so mo ko sisi tano so nsensem na ka hu bia nti da ye wura tano so case ne so no na mo de asem ne ba manhia se bi ne betwa hena ye den ato nanso kakra me ka me sere na nanom atena nkonya ne se wona ye na nanom ye merede wo mo kwa yale sabe wo mo koto e wo ye so no ye besere wo mo yesi wiaso ya no mu ma be den se wotamfo kora be hu se bi ba bi a wi bi hye nti ye nka ya no ntum na amamre ne amane na ye bi swan ya yesi e no ne ye di ba be ye adwuma no e wo ye adwuma se be ye wura da se be wo se bonsu onye ohene ketewa ohene pe mu se di pon kase bi se etutu afi mampon na dankrofo ano abra ye mesi ye wura nti mesu mesere se na nanom betime de hyehye bi agu akwa mu a woni a ye be kyew ohene bi beto se bia wa akwakoka se wo ye de hye wonya de hye ye kyewa mmara bi wo ho a ye nya ne yemfaniw de dua bi kura ye nkyew de dua bi ane ya kyew se de be ye sua de aye de ama wo mo maka wa kye no enya se akwakude bi e betena wo hene bi bewu ne se bi e bia me no mi oni ko asenke yete na afi edadwa na esimesi wate se wewu ni ya post na TikTok Instagram ni ya post obi kura de na dwene ye obi na dwene
me say e ba obi ate ye nyina ye ti be ho ane kan emfremom ne ye de ye te no na nso mi ntimi mfa nkodi nkomo because me me santini ya me ni mama ne amamere na me say me twen kosi so me ba ye wura honom de o me ka kire ye wura na magia ye de adi say mo be post no wa ye den ene bono champion association as enfo bi so post keka ho frame ma sema na nyema ehia aye poster crash date poster nyina ahye date e de ama wo mo nti no se bi kotoko hene e na oman hene obrempon bi wu a na yiye ho hyehyeye nyina wone ne maame na amasa na santen ma etena so no ma ye hyehyeye se ye de dase be na deduanan dase be ne doti yi dase ye de na yi kese ne nyina wo santen no enye wo bia na tumi ni kura no enti se bibi sa ate ne se wo so se bi santini a woni ma mane ne amamera ho pese obetoto na se wo so wote a de wo se wo ye first ane ba wotirimu kane ne se wo betwen se ba bebo wura mane ansa na odi asem na kwa abontin na enti odi asem na kwa abontin wani wu santini woni ma mane ne amamera e die na nya e die na wonya wo oh enti ni nyina akwa ya de be ha adwena na nan mo fa hyehyɛ foforo nya dai enwu akwam ye hu poster fake kura wa abontin a ye mfre nipa kro ne ye ntwe na so sa esua de ma omo achi nya sa de bi ya na nan mo se mekɔ abontin sa wo wan na atena nkonya ne ba abontin be ka che nse ye na nawu atena nkonya yesi a yesi mu nyina makama no atum position be ba ye wura ho wan na kɔ kan ti ye be sere hyehyɛ bi na won begu akwam mo mfo nwu akwam na ye so asante amane ne amamre no engusu wa mfa no to mapanye de mfa yo ye hwɛ adwenche kakra anansem a yadofo ne tiefo so ede aba na we say the year brought you PC and I'll say you no abrantie fine gentleman pa o hwe ne kasemu ni ade wo menhia na wo kire akra chisu e woni mu we so say on the year dem refedue nana Osei Bonsu and I will be so say ase aye afunyimu dodo aye putu pro dodo unexpected ose nana kwa kura nanti ye dem refedue yewra and we say occupant of the silver stew is gone nana dem refedue and I will so say nana ma dem refedue nipa wo ba bi ko nipa papa nche e wasasi so owo de don beko oduma kuma mpo owo de no koi nana me ma wo dem refedue du ni amane ho enti comment kaka nko for so de aba no se de comment ne kan sa na tie ye ka so bi e gentleman ye nya watale no wotaya wa yedai obo wo kasa so chire what you say obi bi sa se e betima ka gentle old man papa be e wodu e very gentle akura de enso abre bia omo be che adwene wo manhia ye rebe to aba National House of Chief National House of Chief President kwaku anya me na mjina na so si representing ho no mjina yiru Daasebre Osei Bonsu mjina na chi e wo house wo bi mjina ho bi nye yese mjina na chi bi ekwan a omo yese da bi omo de niam bi afi court aba eni kwase ye to aba no papa no sorry asem ba kope no kan o ta pen kapa me sa kapa yeah majority carry the vote enipa dodo e wo ha no mo pese ye to aba no nipa se na ama omo si mienu pe no so what ya yeti ya no no obi anhye obi ase obi ya de ne ho ene ye nyina be pie mu ase Ghana ye bu o man Ghana enti ade ne ama nipa mienu pe e ba ba twen yasan ne yakọ ne asa afa hyen de ade aba ebia mi kase wo djuma bia okwa akọ de okwa akodi won so wo djuma okwa akodi ye mu bia ye mre sa na be ye de ya registrar megina ho ye mfa paper ne krata no ye parliament omu ye bi ye ne omu hwe ye so omu ye dai omu sua ye enti ye nya bi ye dai e wo honom wate ase no ne ye no ye nya bi wo National House of Chief wo ene ye no a omu epene so se ye nto aba no ye nto ye hwe na omu mpene so ye nto no doso a ye de akwa akoto wonom nipa dodo ene ye hwe wo dom dodo no na ye betie wo enti ye wura Daasebre Osei Bonsu sorry ka asase mu no obi a enu anu no edi nti na ma gentleman ne kasa wo kan me se bi nipa ne wo nyina e ma o ma nkwa ansa ma o mu gina o na so ye dai eto aba no de no mu yi National House of Chief President no o mu wie na me se da bi papa no wo ene papa bi ye dai e wo ni tiri papa no wo nimde ne kasem ne nantiem wo ne abofra kora mpa wo me ne kasa kwaku ugina ho a wo se befem se wo hia ono wadi nkoma one on one say ya Bonsu we ni papa de onim ni bia beta na bonten aka de onim nanso ya ye nim ni die ye kan ho asema ye nim pa ye nim ne se bia ye ne latifi ba ko nanso ye nim ne bia ye hia no wo so mu ne kasa ho do ase duma de ahodo ase no de ya wo sitie no kwaku enya ne so bia
Ekwa ko gina pese ye interview pese de camera si papa yi so. Obo nsa he nkwa bi aba. Mo nsolo no na from so mo mbra manim na mo metwa. Say nipa we ubenya ne hembiem. Obi o kan nipa ben ni bia no kwaku ofiri maya na ha adwene. Enti say comment say we a gentleman indeed he's a gentleman. A very gentleman. Enti we for ha anya de onko hwehwe ni nyina ebesi ADUMASA TV ni bomoden na for adwene so to no. Platforms ahodo ni nyina so follow ye wo ho ADUMASA TV, Facebook nkwa na ADUMASA online. Medin that is hene kwaku. Kwaku be dia kona na si nkonyi. Yakra.